Yamame Akosia Frema Osei Opare, Chief of Staff of the Republic of Ghana. Onoso Babe PM, Ewa. Yada nano one Yame Ase, Sawa Monswa Day, Ababi, Sasa, said na Omunya Mani Ayano. Ore yes, baby, ama aban mu mpanifo, baby omoba beta sabi. One eba beta yera otu 40 amana jam ne ba. Yera ohene ba du sempo kono. Yamame Akosia Frema Osei Opare, Chief of Staff, on a dikan aba. Enti yeguso aye hwe animu se enkaye no so bede eba beba be boy ewura amane jam ne ba no ende dey ara fo enti wo hye sabre wo hye me ni faso seya ba bia de kama na to na ahona aban mu panimfo eba tuna na nobody can buy chief of staff na me frame na opare and so aba be pie mu awo jomaji asep wana akanyina so aba no bia so ba ya shamu ba se ya de wo mu Baba, come on.
akyi yie na atumi akɔma dwumadie no ayɛ kama nananom bi agu so a wɔn aba nananom bi gu so a aba nananom no bi gu so a aba yɛhyɛ so wɔn mo nyinaa bɛpie ma yɛbɛfa wɔn mo din na yɛde asom ɔso aka yɛn ho asantuma so tv na yɛmfa ɛnam ama na ne amanyɔfo nso nsom na afei na yɛmfa bi baa na wɔn mo aba na yɛmfa bi baa na aba yɛgu so ahyɛ sɛ yɛbɛnya wɔn mo din na yɛde asom ɔso aka yɛn ho asantuma so tv ɔhene bi a ɔbɛbɛ bia no yɛbɛwɛ sɛ yɛbɛpɛ ne din ne ɛne no yɛbɛpɛ ne din asom kama no ɔso aka yɛn ho na yɛmfa dwumadie yi na ɛnyɛ saa berɛ ɔtumfoɔ kumɛtire hene nso abɛpie mu dwumadie asɛ wɔno na wɔwura efie mu akɔkyerɛ busuafie ɔtumfoɔ kumɛtire ahene ne din nankasa de yɛbɛhwɛ si yɛbɛpɛ na yɛde aba abɛsom mo ɛna da dwumadie deɛ ɛyɛmfo abɛba no ɛnna sem Hello too. Hello. Yo, somebody. Let me put you. Oh, yeah. Now, what? Nanano, I'm Sankonya. I'm not my healing. Nanano, I'm Fena. One more, the Sabre no. Nana, I never watch him. And this epoch, Nabusia, no fear. Let me tell you, you would have it is I said, my dear woman, and I'm very charming. What you never did, Sabi, I didn't I was watching out for women. Was so papa. Was Ghana mine, was so Santa mine. You somebody, Nananum, I would send out my job. Was what a bam was so. I'm not going to come up. Tell you, Papa, I don't know baby. Oh, yeah. Family and piano. They were going to. One yeah, what had them for one to be who Nanano, a year no, senior is it.
wo me na me ya he break me papa banka me so wo yare okọ hospital ama fa edi bi say ya ni break edi adaruba na sanya ya kase ba wani utumi ni ne atutwe nkɔmɔ kakra sanu ama nkyiri na me ansa no fi no fi na ba o bra si ko hospital ya papa no ne ya from say ko hospital la wa ke ma muri na ni nkɔmɔ to my Ghana my wiase nyina enkato be na adbe ma onma what me ama na what de yase a so nya daji wo fi wo mo bebe na daji ama ebi aye ko baba ebi to ama me bi ya mo bia bebe na mi fa be ya aro wo sa amuru sa ko da wa fi ya ya ne nana ahene ma ehin na ebi komo yi ma mi wura ba kon so eburu wada ma be bo na sabi na mo akosa akode ama flama dikuru na ma akosa ni ba ni what you say ye ma me tuntum o de ti wo okay ya ncho se je ma ndese yes eni a ni ni da ye we the accident ni you know ye ma me awe no we wa anya sabi babunu osisu wa anya babuna oja ya hokọ ya na wo fe na nu sa ya bidu ne pani piesu enti we eya kutu kwa babunu no wona esisu ase bo me ye ne bi ensa fata ye we ye ma meti na wo ye wa ye ne kan bibi ka ka tire ebi ati bi ka ni fie je mo ye kan se yes le ya e hokọ je na bo se ayan kwa na ti na bibi a we na ka wonu kuto ni ka do wi je ma ne david bi aye sabe sabe ana ku so a wo mo ohiri ba kwa be ya bisa de ni ya be mo fe die mo mo so wo hina me sabe ya wa fie ho abusa ni nyina wo mo ti a ya bontene bibia nyina wa bontene e bom sani de wo mo da so fie a oni nya bia won ti sabe egusu a no aba tutu nkomo awa ha aha de wo se na hasitia de ko se mi na aba bia o so mi eku asante men nyina
yɛda so awɔ ɛyɛ nana ahenema so hene na se me wono so aba be piem wa ha no e be me kwa so hene aba me ka ka na sa kwa ja so e dai otumfu akuma tire hene so e dai aba ti na no mo sha se o mo ka me ba ne yesu ti ye gusu aye twan se na hene ka ka na ya twan piem ye wo na kasa ono na na ya esi na so
enchewe ene wuna ye dina ye bede ye bere na enade no me ma ya ke wuti mi wale mienu sa san se ya se na ya ba be fo ni mi samre sati atumba ya kanene bi na so ya hene ye omu ye waka aya kutre na ho aya ti do fo na so ya hene na adu aya woni mi pe wonu so abatia eni no ade samre na so wonu me kusuda wo otu fo odu ha woni mi pe ni fo na atemi wo ye osuasi poku na wonu nyina to sante na wonu aba abatia Bible we be see here. In Solomon wale apem. Ye na namu de mienu de esuti omunya nko bie mu kula. Na say yes e wufuo kula mpo so mo pedodo nsamanfo na ya ti asefo. Nti omu wale dodo mo wododo a ye nya se be mrantie ne mama wa. Aje minim ne madodo ade.
adato niwe pa ɔhene ba ɔba wiase no nyame anya na okuta mma mako ɛnko ɔhene ba wagya ɛma wɔkyere ɔde tiriw paa ɔmu wɔyɛ ase ɔnu wɔ na wɔtwe dɛ ɔnu wɔ dɛdɛ na die sabre ɛnɛ ayɛ 40 days a ɔhene ba ɛdu sɛ saa ne teɛ
Omo kono na dikaya omo demri fa dia fo omo chidonfo omo na ba no na so atwa so me hu na na omo so atu sante be fefa omo aba sambe aya na na omo so akwa tenase no ya twa so na sa na du minche anase ono na adu minche wa kwa tasi se wi ahene na nanie samre chidon ya mana ya fe papa na ko wa bo moto san ahene ono na ewe samre na nanu egusu woni wa hemanom ade hemanom na nanu nyina so samre won muzo kwatrase na ensuazi poku aya na aya otufo na chame ne ensuazi ono so samre ayenyi adabianai ono ana sini na so a oya tutu bi amane akobo yewra tutu abebi otosu mienu na ze tutu otosu mienu ne ba prekopa ana menka ni san ne ba penene sans pa ya ne ba bi ko ne ba penene na aya wa hiriba adu se poku aya nka ne ho abaka zon kakra samra me no ga wonyan fie abiason son 7 years wonya 77 ya wono afi apem ahankro aduana enso afi ahankro anai enso na hiriba adu se poku wono afi apem aduana enso no ka say uko tifri manager wanya vie aduaso enso 77 years na wanya 35 years wanya 35 years ati akonya so obe atampem hene wanya 35 years na odi akonya envie enienu wodi akonya so envie enienu menu kasa ohineba atampem nyamienu ni kwasem ni abua omaiga na ko amanesema wabe foreign affairs minister pen first minister waya juma sambe yawo na bra so hene na adru ha na bra so hene adru ha na kuma na so adru ha na nyina abano samra me no kasa onu nyina chidonfo santa won mo bano chidom fo nyina na demri fedi sa wo hwe demri fedi a asante mai chidom fo na du hai sada na migusa aya wa hineba adu se poku wonya so sende mdik aka ya no wo
yewura das ebru na na fia pre sunya fia pre okay fia pre hene ohine ba dia hene professor hene professor ohine ohine ba dia hene yewura so samle yewura na akwa no samle na namu kuswa wono ba professor ohine ba dia hene ana edu ha what nanam ba oye na namu pani wono so yo samle okay tina ebana wono bai na namu na wono bai ha ade jamra feyi asaku ne mpanimfo wono na edu ha wono nso na ekono ne sana he kumene aye na ko ana aye hene na ba dunyina samre edu ha wono ekoi na namu edu ha na du ko hene na muhammad na ko hene na kura hene na kura hene na namu nyina abre wono to santa samre na namu samre aye dem febe ohra na namu aya samre wono fa wono ko wahine se sinya me hene yewra so do wachia na feya na de jamra na mra wono so adu ha ono so aye fokutire no wono tilam na me do mabra usi ogbonum na wahine ba abuabuja zodu ha wahine ba abuabuja ewra zodu ha samna wono nyina adu ha wono kwa kwatia tidom ko ana adu ha wono no samna na aya nas
Asantema so TV. Yes, so mosompa.